we wo betin sam no de dawson ena wie matena se making kan ade asom wo se sompa no miensa kase ebo yi de okura me mu ma me ho ye di wo sika famu 21st clinic, the clinic of your time. Sciatica expert for mo eno mo bo machi dom na 21st osiatica roto asinti na atwe wono eyo mo no betumi atu ase kra ma wo dro de massage atato ama ho atanya no nko a wonu bi eya stroke akuma ya de no subirie ti paye a enkwa 21st edie domo dro ene betu ase de amano eti babia wo bia no koso na ne mentena 21st clinic de so no mu dwumadie CPC tankransa ne patemu de ene obehu ye ni a new market kwan so a ye be children's park na chese ye di ye dwuma awie asedan confirm 21st clinic mi amaje pinie na akase boyi making kan ediama wo eye mo amosomfo moade nyina Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono afei ma menyimre na ensem no mindo mosuko emfama matiefo kasia no me hya asie dia apanikesie bia eba na amamwo mu a se yenkyere ya adwen anu so wo kyere na adwen pa na abepie mu ewo TECHIMAN ewo buna poye mantan mu a wo mo nso ewo ku a se wo mo akom ho abom no na wo ye pani a wada wo mu ano nana obli kran entwi boasi akon nana de atudwa wetire mu se saban bi abatu mi mu nana ban ene wo so a se obi ya de na ene wo benu a be wan se ya ma wodi wafa ne ho akodi kura se ye kekan ya kekan pa de o man mu a yesusu se amanpanifo binom ene asoafo binom abomaika ebinom edi dwurum o manimo na so beko mu no esan so wo party bi mu nti na sa party no ene so no ne watumi so a sa nipa na ne bedodo no a na wafa ne ho akodi mpo ye di kwadubo obi so yesusu se wadi dwurum nti ya mamra no ene ni se de mra no sa be hu so ya kire obenti ya kire somesi ye kutakita no a enkosi aga na chase ye jano na wafa ne ho akodi se o meya ye buo ye chichire ye si ye chichire ni achichire ni ye dia eno nanana wo sra se e wo sasa no manoma ni nyina ye yifri ya kwemu nana obri kura entwi woni nsantwafo na na ebon koma na wo chire mu a wo kase de ekoso o memu no nya de esefata na ni nyina mu na na nchechire mu ode ma ye se obi ye bibia nsefata e wo se ma mra no ye adwuma no obo won se nipa no ye kura no a na ye gyan no enti o chire mu o man chechire no won krankro de se Ghana pa be se ko nanim na ekoyi a ye nyi sano ma na mfiri abrabo mu dia na ye nto ama hudo bi no mu da eso man bi wo ho a wo ye mampani po na wa ban twam na se ye hwehwe wunsem hu se wadi dwuri mo mani sika wasa wadi bo man ho bra no won fa nya de wasa wadi ya ye hwe ema mra no ene udi wo ye mra hye bedwani saa wo ye soafo a ye di bibisha wonsa na wa ni so an fa sika na nya de wasa wadi ye na empo wo kotena nkyenya ye hwetwe waso na so Ghana de ente sakra nana ni nsem no ye nya bi Ghana higher politics the emotion and atenka the politics no obi party ni bi kura na se be wakudi boni tia man Ghana no na party for ashe party colors egina court free ni pessimisi free chechu free abuga pele free Victor Sol bibri se fe Ghana higher free and fourth republic make a fourth republic here se bitu so your future abangu ni republic ni mu se ye de yekukumutie to aba na mampanyin bi ba ni fe republic say Ekoswa to Abanya na Bianyi Kuni na fourth republic or fourth republic mo. Na sa fourth republic yebe mo. Iwo nipa bibiri anyehwe no ye wobe nkon du as ntumi di be kan waye du ba kon. Asa nkrofo ni na ye nipa Ghana ban ekyerese bi amra be wa ban mu ana se mra bi di juma e ma ban man Ghana no sika bi ni de efa ben sase. So hwa yiwo kufo time de kra no ono obi a man appointment ono mraji no so kaya ati buga pili meboa iwe kufuo time ono ama na appointment am redna be no kokotum saa ne Victor Solomon mu MPP ta na be chese mra be di juma e wo MPP aba NDC aba ndi Ghana no ni fa be se ma be chibi nyina iden etumo
wei eni nchechiremu anana kran entwibosi akon wade maye na owie na wade na nutumi na ochiremu sabe hwe de asie sabe BBC asembisi na oni adanse wotwa bi eya adanse chama wuntumi na asem ya abai asamre so nkodemu ehun nsensam aye bebre ya twene daawere yenya no political prisoner yenya no na mfa ne honko wasi we nyina enya de eboa ebise bia sida obu o so ye bone ye mfomso ye se mira ne dia ye kire no ayesi yenya no acha so ye mfa nto ho aye wura to esien mo a ye se ye kikire mo aye susu se ye bo mo kwadue anche ye se yenya omo ene ndi isi abamba wajeja bebre abibisu na beba sa na ekoso ni nyinam na ekasa edefa ho kire mu a se ye se ye kikire o mane aye o man pa dia ene sa no mano wo se ye ja na mra no eye adwuma se ye susu se wo bi aye bibia enkoyi tia o man no nko dia wo se mamra eye adwuma na bitin de bipa no bitum abia nzi nipa yi agimfun so kese aban bi apɛ no abigya no so wo hwɛ bi te sɛ yiwa atuisia na no ade NDC aban bɛ no agya no to ye ba bi gya nipa su mesi yesre man ye konkan ye wa wuntumi asemi no wo hwɛ wuni na ɛba ye na wo study niema critically ya court no enka bibia emfa illegal mining ho sɛ wuntumi ay illegal mining na ne count no wo sɛ assignment no sɛ wuntumi no Ghana ban amane krata se enko ye adwuma ewo samana boy won't good na ba kire no concession na bia won't nyeden emfa na wokɔ okɔra no no aka kofa microphone ndi so abenso bi ku alliance se de nanso binya nyitumi krata se bi nkutu good se be mera asasen so mitu good na kese wadi mfonso kese wuni ho kwan se ya ma assignment se ye adwuma wi no akɔfa ni pa afra ba se onyede omra meye ma na mera ye wakufu adobe na mera no fie miensa be de watuma boroswa fie miensa akufu adobe ano de bi fie miensa no em se amodin mu kasinti amanfo be garamsi ndi emfa mera no nyen tikirikiri se be ma amanfo bi na fi garamsi ho ngoye no fi adun eno nisisi edi ne abe ya eden aba na we ni we ka call ana se eye ade kese se politicians political activists nam ba benya political position ba din se be campaign apigi ndi na se be party ba benya bibi mo abo man na kro no bi shi bibi fi mu se wei eye entrechiremu am nana kran entwi bosi akon wode eman sentwerofo ntide atie yi eye kokobode ma amanyofo ni mpanifo wo memo susu se uye bibia na wa mawani ada ho anyesa na ne mra no eso mu a mra no ene obechi na wo nso wayam na ne aye finchim kroje nana kran entwo no ene ye penny executive director at the Alliance for Sustainable Development and Participatory Governance nefa wo bunu is TECHIMAN me komenemo ewo kasie ni emudia ene yada so wo mu ewo bono payment temu na TECHIMAN krobo asuafo ojo ntete na Senteni College enra yemoni bisemati efo yabo mu amane ya se ni wode ye kire hyehye so ne nyina ne so mu chemu omuani enye suni bambia principal da wo mu ano eda na die ekom ensu ho aye den sika wo tuetu anso susu se enko ba bia wo se ekọ feeding fee ya wo se anka yetua na enuane omudi no ho to wo no ne nyina enkoye wa ka wonsam aka kan nya de mpanifo etie eni nti no ma tese wo bufu pa ana tese wo di ya eni nti ena suafo to hugu monten so a enu ade fa toto nsansan ya na wo buru mu se wo mani abre wo mani abre ko na sasemu enene ade ache adwumadie so ewo Sompa oha eni nsiachipo ba ko TECHIMAN wo anya champon wane Reverend Owusu Asaku Peace Council nefa ewo TECHIMAN peni edimpuni mpo ade ache adwumadie so ena na ototo na no bisa no se eba na sumdwe mu a wano na bra payment term no ko nefa wo hoda omo no na se de be ya sumdwe be ni tinti de asuafo eye enya bia ne kwanso ana na no ena Reverend wo kirem so fa ba bi no asuafo no wa ba se obeje ntete nise bibi enkoyi a opani oda wa no dasu ni ba bi adi na osusu se wani enye ho a wo se wo bampanifo a obetumi aboa mo mamo ha no motimi enya anu odo se bo mo amane na se mo bampanifo nso amane na mpanifo nso ampemu a ena nam so de wo ye kire yaba ena na ankoyi afenso asuafo no oye kire mu abeto dwa se binum toto aboyi abra posifo kura behwe ma bamba koso no ne ye bro mo emo no wase ni nyina mran koyi se sanum kokwa ye de a ene wadu mo ho ya pa ebi se mantai mu
ya wampanifo buna poemanta soafo ha mpanifo ba no masua hu nsem a omo so kasam wo mo nyina wo ho no mo wasan kasuafo yi etumi de wo ho nyina kodan wo mo ama wo mutumi bo mo na wo ha no mutumi nya ano adu ankasa na so ankwankoba ne sa na so de asie de sesebe oba gya ne nagu sire so a opepa na wuntwa enti obesere se suafo na adobrewo omo masomdwe enkoso na ye nyina yentane peripedi yom timpanifo a wose wo mo kasam na akomatoye mba no se asem we kodu omo anim na omo ani hu dwuma bi ade a ene reverend owusasa ku kiremu a entwa yie ko jinti ye nti no mra se edima ona ko bibi ko yie na mo ntia a su ko fonfo so so de to klata visit to educate this you know education our minister of money be our minister be say papa be say ni e ko so wo ni be didie mu no enko yie ebia yenya kwan ehome ebia yenya nsie yanka ne afa nsia de no mabre mra no kese so be tefi akra no a abaye ye kira so sitiri na num ansana ye that person like bo ho ban me ho for samra we jina so why sa de we jina o se so be ya samba si ne ye so ka sa afa wa sama wo no ebia because so de ma o no de na nye ebia ma me no ana principal no yo hey because so me sia de wa mo nya mo a wo ni so de abadaye ene akokro Echewon obiara diewu yasimura ba onyane oche no nya botle ma no a ma utini husua de lewu bi ane na fa bidi kwa no ya ana bio ni discipline bi a ya no ya tira e pa bo sen ba boni a obehwe adaya to no o pa na bo lewu ha isekoso a anyi ana bio ampa se o tira kaka ko ma 24 bebo wodi 24 so ya se ha ya o so kaka Wei eni nchirechiremu a Reverend Owusu Asaku Peace Council TECHIMAN bona payment time ade achebe adwumadie so wono so wadema wo ahene achampom Sompa no miensambere mo kasebo eno anamigusu a mekenkan ede amamui na metoaso a ade so ade akwa de ama mrahye bedwafo se emre bi wo ho na se omo so omo agya tumu a omo hwa ni mienu emo akiripa enwe ho pa ezi ampese on bagya tum na emre bi bedu no sa amra no a be bibi na emra no kasawo a wa be kasa o amanye sembi na ganafo de yam yana so mo mpem asem enti na omo ya mesa wosi da bi enya anua na ankane abalo ya penny former attorney general wowura Alfred tuya yebo a wono na chese wakase wa former deputy attorney general na wobo kokko se mre bi wo ho a wo ye mrahye bedwani na mo nyina mo kwotasa mo ugya tumu a na ma hwe yie pa ebi se daachi bia no bia na atwa ne ho a na san ba bewo na wankasa uti ho ne nsuom na wode sa de sedie yi eni nchirechiremu yi ede ma yenua ba ama kunadu ewo sunyane Sompa FM ade achebia dwumadie so na no ne bonkoma a se de omamu asie yi mre bia jijiji atumu a tabuna bel kura ho nsensam a asore na omamu obi ache na adwem na wono so ekira adwen se sankebe ya o semna chebedwafo ma sede se omunya mra na omumobo ho a na ne omugitum ne kodo mampanyin no de ne nsahye bibiase a na ne na chese eye adwuma anisa nanso se bibi wo ho a wo se omumwa omani da ho na wo mu hwemu yie ansa ne beka so yamana ye mranti ye de nsahye so mampanyin so emfa ne nsamra me hya ase a tumi abasa anyesa na eduba bi na mo prepre mo ho a ekogitum wie na ekina no afi na mbehu sam ayamfomso we nyina enyade a ye de twetwo nyade etwaye ene nti ho nso odinkyiremu ema ye pa domosuko omanyi mra hodo binim a ye mra chebejafo so mugitum na wosusu se wo mu machire ehwemu yie pa na daachi bia no anko ebibie wo ho bibi mu mu jadi ya kwa sema na sumsale ko pale wampani kase o fifi no enya bia ko ja kana chose parliament resa ai pesa dio mayo ko ko se ya yudo we ya kadiano ina wampani so but what we should not forget is the political power for only 4 years no we shall renew mandi adora ba ko se bina ba isigana kwa ko DA preventive detention act parliament the past time interior minister na o ni media ya parliament so first special na HM interior minister you ya be ni so ya yana sha kakra so uga ashata chibachi ule becho na wono keso binwa wene enchiremu a
openikesie wade emaje entino Ghana na se bedwafo bibia ne omonhwe yi ankane abanlo ya pani abedi akire yewura afretua yeboa na motene nkan no na adeswede ne afuto ne yawdie nso a vice chancellor wono nso wadie na enam so ama wono nso de oni centrofo ache ekiremu a sesi ani ama ho nsam a ekoso wo yasua apon ahodo mu ene asuafo ene vocational technical schools ahodo a ewo mamu no eno na vice chancellor professor Kojo Adinkra apia wo kire se dabi na ni nya hokura obanikasi isunyane technical university eho ena chese wobutu a wodi ne dwuma e wobonomantan emu ena wa kire se de akoso memu no enya ye nyampa enya ye nyam na nso ni nyeremu no wo besre abanse TVET no technical ena fe vocational education training no wase abanhwe no hyem kina sada be ya Ghana mabu no so mani age ho na omode wo mo adisua omoje omontete fa ho no wo mo so pia nyafe na obetena na ode ne nsa hye ne damri fam no ahwese aban bi ma na dwuma nya osi da bi se woni no enya ne die nya ntete edi free one mo a wono abebie na dwuma won twensa ababi mebi adwuma mfa ma no na ono so bi adwuma no na wo fa emabuna foforo no wo fa ne nuanum e wadwuma mu na no bebo amo meyi a adwuma ne o maimu na da bia ye ka no ase ansa no beba fom nti emra so wo se de akoso nyina no yehwe na yetutu TVET ni ye pa ba nhyem kina na akyerɛkyerɛ fo nso wo mu no akade mram na de kyerɛ mu nya de na mu nya akɔne na mu nya hwam na yenya suafo afiri wonum epia wo man kasa de wonsa no wadwen no ebeye bibi ama monya sika a omontwense obi emra mefa omodwuma na se omommo aban bi kwadu se aban aba adwuma ne omanmu yeni adwuma eye na se ni nyina wo se wo besua ade na wanya nimdie na wo daache SPS tade a ewo se wo bu ade ewo se ocheche ne ejiri wan nim kurache wade no wo de odibu ema no na wo ankasa so hwe wo so ye pa ese abrabo no de ye momma wo hwe wo so ye na tototo no ma biara sa ade a ene da bia obesu da bia bekase o wobi na ye won nso na wa niam ho nsam a wo de etu dwa bra na ye tete wo bra na ye man tete wa mra ho ase na wanye sutie amfa ma mpanifo nteno emra bi bedun no wo be wie suapon ahodo anya bodi krata ahodo na so bekoso adi kom bekoso susu se wuni adwumayo enti wo srese TVET ni titiriu abanu hwe no hyem kina na nya kono na maburu no afiri mu ba wo man kasa de wadwene wonsa no aje biribia ma wo ho so se aban kasa ni abaso enti act 1023 na aban ede bae abuama TVET apaja say your TVET service to say Ghana Education Service na aboa ye recognition ama TVET nti aman kwalam say kosoro pa mo doso wo schools no na sabe ye pe no ye pe se be du ba bi no na TVET students no kwa no doso chain grammar schools sense o mo ye bi o mo chechire man say the mechanic engineers me ade so wanya sa nipa no bebri wo man mu a man no ntumi chechire no and to say yes is aban eye say aban man ni nkoso na enkoti vet so na on my resources bebri emra ho say resources ba ho a eno na eba ma teacher for na to akire mpala na de yi na ama omunya skills na mo ba na say even say aban ntumi ambi adwuma omun kasa mpala na bebi adwuma na omun ntumi afa mpala aka no so bi aka ani eye professor Adinkra apia na wo wie pe eniamo ho indiscipline na ekosonso no eno so prof ekasa de fa ho sei discipline and integrity and instructional issues na ye can amane ko si se principals omo aso di kese ss omo peja omo na omo tumi ema teacher for no nya sa na hye no na omo bua nkwala no etumi pick values ebe bua nation building sense nyema bebe o kwa ekoso are very antisocial na emwa enti na the campus no enti principal no a onye leader omo na ye hye omo kran se omo living examples of virtues
ebetumi ama teacher for no so apeke the teacher for no peke almost be boa na nkwala no so apeke nti na de ekosemi Professor Edin Krapia ono ena tiefo wakasa yi na meto so dia da so ewo mo ewo sunyane ne mpatemu na bono manta no so afo wono so aye nyame so ade bi pa na ne nyina ne se ono so kiremu a nwoma sunyane ade suan so de wadwe ho edana koma so entina wo se otumi eba anan na fe schools adanya enye ewo bono ne mpatem sunyane ne mpatem no wotimi hwe ne ne de wo se esi foforo yensie na ade enye ebesiesie no so yenye nsiesie eno nte bono manta no so afo woni manyafo Joseph ada akwabo anso ene unit classroom blog pa mono chiam eno akwa ho ntoma ede ama kire ya okromfo se nkwada ewo ho nso no obeye baabi atena na kirekirefo nso wo nso atumi enya baabi pa na omo akire ade ema adesuane ade kire nso atumi akoswam na ni nyina mo kire mu a abaya ni abere pa se suku ada hodo a enye nyina no wo mo behwe na omo asiesie ni kama ama obi anso ne nsa aka ne de national cake no eno a na ndi sabogu so a wo cheche no enti wono nso emra na omo pa dwumade ho ntoma no ensantwafo na omo ewase a nchechemu ni nsam a wono nso odi tu dwa no yenya bi pepefe ya yesi yebejai ashe na namonsa eni school for no nsa se no mbetuma Sompa FM no kura wom ne se ye baaye na school dan ya hyase but His Excellency John Dramani Mahama say project bia aban na etwam no hyase no maye nyai e manen sei nti ye baaye kire ya okrom ha no ye hu se school dan we ebehia se ne ankura no nkura no ebetimanya baabi asua de because a school for ye wo ha yi obi nim obrempon ahyase bi mo betima baye ni patitro pa e wo Ghana man mu ha nti na ye hwe e ma school da no nsei se ne aya e firi aban mu 2016 a niema ye nyina aban na etwam e ma ne sei no impo bi wo ho a ya beto so a ya san asiesie no kama eni aya bono mantam no so afom woni manyafo Joseph Akwaboah enatifo moten nkanno Sompa no miensa kasi asedan koma 21st clinic sciatica expert me say oto asintina etwen wo no fako 21st na wo munyin firi wo no mokwa ye behwehwe wa mo duro de massage aka ho is sciatica ande ye pa to asintina etwen wa asa kura ba bi hye wonantum no wo hwe wo 21st or say bref so mo na ye hwehwemu e ma yade ye hu ye anka ne de na edinya se sa yade ne ye wo na ko ba bi ne ye so obi na ye wo abeje di bisa wonen ya sen wo na ya bare ntimi fa na ntia wontimi nkoto na wada na wadidi ya pa na 21st adornment sa ya de no ni etu ase kura nya no nko a e ba ni stroke na afi nso no mojamro so ni nyina akwa 21st so e ba mo waduro kura nkra bata na makoma kudunum e wo maimo muguso mo ko mo ni nkra mo ho kuma se sahwi TECHIMAN na afi nkransa babia na babia ujanse sie no wo pese ofre na mpanifo nso je wo so se wunu bi wankasa wo sa ha ni mu a 21st ebe boa wo a 0540 311 wo first number here a doctor for the bejo so na fi nso wakwa akwaje wayaresa ewie wono ene bomechi dom so memu kitamie e wosika femu e ma kasegbe e ba wakwam ha na mede kase ni nyina esie e bi se me sore ama Sompa dwumedi akachire bia so no aba betra so safei e na wachim kasafide no e de ato ha de a ensma hodo etwagu ye de edi akotene e wo kase ni mu bi ene se
nana kran entry wono so de adesede de futu atudwa se wo man ya ye chichese chichire wo man de ene obi ye bono obi yamfom so se ankoyi ama o man no a wo se mamra eye adwuma na enya ase chire obi ana ye gina na chi de amanyo sem no na ote emu nsem sanso na nursing training college TECHIMAN krobofo esuafo yo mu ye chire peace council reverend owusu asaku odinano atomu bia wa chire se de akono de sempanifo pa esuafo yi wo mo so train e binum ampemu a na akodu sampempenso yi a na chire se enye fe afi nsoro sre so mo ba adisua nto mo masomdwe emra nsam de na edoso na metena nsam kinkan ye ede ma wo asida enkoma Sompa kase edemfo nyina manager Abojebo manager 1 manager Philip omo ena sone kase so abawasara wonso Sompa kase edemo bra Eben Ebenezer we asida enkomfama no pa systematic praise ena fi bra Collins man kole omo nyina eboa ye emankase eba wakom na na wosu fa asemche eke shagi ai wono so akase edem ebina wiai konton krami ametena hye na akase egbo me kenkama wo me din Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono mesore ama Sompa 90.7 FM Sompa drive no ne dey papa toes we bekeja gum sanso na Sompa wo hani siachi po ba kun 106.1 FM no so systematic press wono so ni team na ye krado a wo mo transe na mo de drive no atoa wo entitina kai mu ode yemfa nkosi wa bobo ano pe makra